Abusuafo mu bibia akɔbaba Sojaman Sikafie so ɛna Sojaman TV so subscribe to channel no ma me like video no na share sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nua bi nso nsa bɛka video no bi na nyinaa atumi adi abom. Yes, abusua ɛnɛ yɛ Monday na yɛnhwɛ deɛ wɔfɔ anɔpa game no ɛyɛ Nla Vag Monday na yɛnhwɛ adeɛ yɛnhwɛ setup wei ɛyɛ transfer from Vag Tuesday, Nla Vag Tuesday. Now ɔhyehyɛ no 2025 yɛ wɔbɛ close yɛ ɛna ɔhyehyɛ. Yɛn hwɛ adeɛ wɔ ha. Event number 162. Mehu so ato 47. Na wasɛwo 73 wɔ machine. Owie ɔma yɛ 42. Owie no ama yɛ 11. Owie 73 no. Yɛnyina mla mfa metwa 54, 87. And 87 at first box na ɔde betwa 54, 73 no. Ɛna wasɛwo 16 ɛwɔ machine. 16 ɛwɔ machine. Nti wɔso wɔwie deɛ a yɛmfa 86, 61, 89, 30. Open me event na di kan pɛ me event no. Na wɔyi saa 4 numbers so yi atwa no kɛse. Yes, na best 3 a wobɛtwa no wɔ mu ɛyɛ 61, 30, 89. 61, 30, 89. Yes, nti wobɛhu sɛ 86, 89 so ne mmienu 86 no repeat aba ha. 86 no repeat aba. But mbɛkyerɛ wo plan for 61, 89 no. 61, 89 no mbɛkyerɛ wo $2. Nti 61, 89 deɛ yɛbɛtwa no kɛse. So 61, 89 no yɛbɛtwa no kɛse ɛwɔ ɛhɔ nso. Yes, nti yɛnhwɛ current no. Woba current no sɛ na ɔbɛhyehyɛ no. Ɔbɛto 47 no wɔ ha. Owie no ɔde 42 abɛhyɛ ase. Nti ɔto 47 no. 73 no ɛna ɔde bɛto machine. Owie a na ɔde 42 abɛhyɛ ase. Owie ɔma 11. Owie pɛ 73 onyine mla. Yɛmfa metwa 87, 54. So na wasɛwo 16 nso ɛwɔ machine. Nti wɔso wɔwie deɛ a yɛmfa event no nkɔdi. Na abusua before sɛ me confirm 61, 89 $2 amount no. Yes, wopɛ sɛ wotwa any NLA game a ɛmfa baabi a so bɛba Sojaman yɛ akakye. Mepakyɛw wofa 0256654614 a Sister Linda bɛhwɛ atwa ama wo. Kama. Anɔpa game yi yɛma 25% commission. 25% commission. Na anwummere game no ɛyɛ Monday special no ɛno nso yɛama wo 30% commission. So yes, nti bla na yɛntwa game ma wo. No rush nso ɛyɛ 25% commission saa. Ɛna wobɛtwa alpha games a ɛno nso ɛyɛ 25% commission. Yes, na yɛde round new games bi aba a woyɛ interested a ɛno nso yɛbɛtumi atwa ama wo. Yɛwɔ Star Monday wɔ hɔ. Yes, Star Monday wɔ hɔ. Ɛna yɛwɔ anadwo Star Monday nso ɛwɔ hɔ. Monday anadwo Star. Yes. Ɛna yɛwɔ Round Hawk no ɛno okuro so 12 awia 12 yɛ awia 12 yi akyɛ koraa 12:20 na results aba. Yes, ɛno yɛ Round Hawk ɛno round D machine no so na yɛtwa no. Ɛna opɛ POS machine so a mesrɛ wo sɛ mfa baabi a sɛ wobɛba Sojaman bla ha. Machines no nyambo a ɛkyen anɔpɛyɛ yi ɛna ba abɛduru. Yes, ɔmbɛsɛnde no anwummere yi. Video meyɛ no Sunday anwummere. Nti ɛba abɛduru Monday anɔpa. So Monday anɔpa ɛna ɛba abɛduru nti obi a ma take information biara no by Tuesday deɛ wo nsa ɛbɛtumi aka wo machine. Nti wofrɛ Sojaman number wei so a 0593673300. Wopɛ sɛ metwa game a metumi atwa ma wo. Wopɛ POS machine no nso deɛ a ɛne ɛfrɛ me na memfa wo deɛ ɛma wo kama. Mesi sikatua biara anim ɛno na yɛ a meka kyerɛ wo no. Wopɛ machine de ayɛ adwuma a sikatua biara anim. Yes. Na ma me confirm yɛ $2 tea ɛmfa ma wei. Okay, yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha. Wei sei ɛyɛ national transfer from national event number 1673. Mehu so ato 54. Owie a na ɔma yɛ single 3. Owie a single 3 no ɔde abɛhyɛ ase. Owie a ɔma wo 19. Owie a na ɔma wo 53 na ɔde 15 kɔ. Owie a ɔma yɛ 73 na ɔmfa 59 nkɔsi wɔ machine. So nti owie deɛ a ɔse yɛmfa event yi nkɔdi.
yɛmfa event yi nkɔdi. Yes, nti wobɛba ne soro ha no nso no, wohu sɛ wabɛto aba wei 54 ɛwɔ ha sei de alɔke event no de ama yɛ. So wabɛto de alɔke event no de ama yɛ. Nti wobɛba no na 8961 no na ɛgu hɔ kama. Ɛno ana ne sɛ ɛgu wei so no 6189 na ɛgu so kama. Yes. Nti wɔretwa deɛ 6189 yɛntwa mu. Yes, yɛbɛtwa agu mu ɛwɔ hɔ kama. Yes, ɛno nso woba current no a sei na ɔbɛhyehyɛ no de ɛmaa yɛ. Nti wɔbɛto 54 no ɛwɔ ha. Owie a na ɔma wo single 3. Owie a ɔma wo 19 owie a na ɔma wo 53 53 na wasɛe wo 15 ɛwɔ machine. Owie pɛ ɔma wo 73 na wansɛe wo 59 nso ɛwɔ machine. Nti wawie deɛ a wɔse yɛmfa event no nkɔdi. Yes, na kyerɛ sɛ ɛno nso ɛno no na confirm yɛ 8961 no ɛwɔ hɔ de ama yɛ kama. Yes, nti twa bi na ɛdi bi. Nti wotwa no wadi no na wɔ sɛ woba na yɛtwa wo games nyinaa de ma wo kama. Wofa 0246898449 so abla Foster ɛna afa 0599212255 for Sister Selena. 0544237828 nso ɛyɛ Bla Vincent. Mbɛhwɛ atwa ma wo. Nti sei ɛna yɛ combine the two event na sei ɛna ɛba abɛnya. Yes, the two event no sei na ɛba abɛnya. Once two gu ha nti ɛba abɛnya 8 numbers per 28 lines. Woyɛ no 10 cities koraa 280. 280 wobɛtua 210 for 25% commission no. Ɛbɔtu a wonya 2000 bi ahyɛ wobɔtum kama. Yes, ne abɛyi yɛ best 5. Yes, ne ayi yɛ best 3 na akɔfo yɛ 2 dialect no. Yes, ahoɔde wɔ hɔ afa 89 kɔ against 1 to 90 na ɛbɛto 89 fa kɔ against 1 to 90 ɛyɛ Vag Monday. Yes, fa kɔ against 1 to 90 na ɛbɛto. Nyame nka ho ɔma yɛn kwatente ahoɔde wɔ mu. Bye.